na ni nua bafo pim ebedi na de no so to aso saa ntie na bafo pim so na ma ntokwa ebesi bono ni asantentem de esi ho de me mpese me ko ho nti before sa ntokwa no na bono ni asante eye ba ko a na omo ntem fe na omo ye omo bibia bom nti sa ntokwa no siye no na asante here ko ya ogu bono kingdom no nti ntokwa no fono he na mewa ma one ne bono man edwane eko Jamai sabre ne Cote d'Ivoire Bontuku bono he na wo ho no e ho na he na me one ne dom edwane ko ye nti oja asase ni nyina e na ode man ne baba fupim se oni so he ne nti Bono Manso na sisia ya duri Bono Manso ne he nyina ye Bono Manso ode me du wuram na ma ko kire o kurum ha o mo bosom fie Bono Manso bosom pani o ha ne efra na mi kwantwi mi kwantwi no bremponta no na brafo nyina pani no no bochura no nyina ahye na se bochura na amatine di ntachi na bochura nua pani ne mi kwantwi no nti me do ko ne fie no wa hwe ba bia bosom no fie wo ebi anade nya adaji nwura ho brepam no ba na afi akoho na ya kweshia mpanimfo ho na ye no mo adidi nkomo nti ba bia na nyina ade etete hena me na mamfo so Bono Manso ene die abaye kuro ketu akakra na nana mo kira asamre ne de na ekura na so pa na sika nso wom tanse mpani se kwachi ade efe ohene kwachi amio na de efe ya de sika na eye sa be na ba ye no na se kire nyina ne se sa bra no ho na yeso wura na kwachi amio fi a bono hene kwachi amio wura ne fi a we ya gold wo ho we say na kwachi wade efe o se ni nyina sika nko a wow na kwachi wade we efe o so we sika nko a enti kwachi ade efe ya de sika na eye de enya nkwanche na kwanche de bia na efe ya na mo kwan hwe ni ame wo ho nyina na efe ene no benu bebre wo ho a ya sesa no amakasa na sesa eye kwachi ade efe wo hene kwachi amio bono hene kwachi amio obi anim so na no de sika ko si ba pam so wo ho wo de sika to mprada no wo hene kwachi amio ntitete no na nanom ne ma no ebi na wa hai se ato wo afa structure bi hu ho wow let me get it like this. Oh, come on.